Me did Isaac Jumpo, but me family the great tampo and bring one man come when you too much G8. Too much G8, more too much. Na so me I'm more fire. Obibia akaba shronko ede batuma GH anything so munyaba muso for Mexico na me de ensemo a circulate omaimu ede ebesomo na etiefo arewosemo aba betuja ene say ye former member of parliament for NDC Amanyoko whole West constituency ena chese ye kase watwa eye nananomo ensie do na ye papa yi na chese the Honorable Francis Agri Aboche Aboche chese wono ni jumedie no was survey a year 310 a year from 1997 to 2009 na enchiremu chire se papa ni jumedie mra na wodi ni jumedie no chese wo bo ejuma papa jumedie bi a yese wogi no wo bo modia etu ho anamo edi sa adwuma no na papa no no so wo sa lawyer na no so eka ne profession ne tiefo report in ye ebetoja and say current member of parliament and the Emmanuel Kwesi and I just say what you got to the page so I na one money your former member of parliament I just say we free at assassins for then someone what they to on the page and so my mefa and to efa see ya and current member of parliament for NDC Amanyoko no edin someone to sad news this morning. We have lost the Honorable Francis Agri Aboche, former MP, Old West constituency from 1997 to 2000. And 1947 I'm church in someone papa yi chese ni jumedi odi e no odi wo ho abonten so na chese wo bo adwuma papa na chese ni mre no na so edi na etiefo ye papa yi ko so etro kan ho se ye papa Francis Agri Abocha wenya ni baby kono na wo kan former chairman subsidiary legislation committee say na ono se na si kan ye lawyer na wo join former chairman subsidiary legislation committee ni anon kwa na wo sa eka former member ECOWAS parliament na wasa ka ECOWAS ho parliament na etiefo or to aso say my predecessor friend and father and my all in all rest in peace etiefo wo share current member of parliament and Emmanuel Kwesi for Amanyoko NDC ne awrewosem ya wode betu ja chense enye ono kwa akoye Ghana woni pa na wodi mu oman mu a chense waboa biaye bi ni di na ho odin di ni nimu de di ni bibia boa na chense utimu se enye papa nkwa na chense asem ato no nemo wo man Ghana nyina ene asem ato na wo hwe nkyere mu nso a na wo susu se papa na enye member of parliament nkwa but eba ECOWAS wo group nso wo parliament a wo kamu bi afenso no chairman enso ema subsidiary legislation committee na wutimu se nipa ba ko no wo ye no betumi aye bia aboa oman Ghana na wo share wo se ma hiti oman Ghana na na wo kafa wo share this last year 2020 dia wutimu se teacher for bebre free at asefo asase so emu MPs wo mo akonfo ko wo so a chese wo mo na wo mo wu na utimu se mpenifo dodo na esa ehwe wo mo kwa na afi so afi a yewremu 2021 so na Ghana ye be starting so a enkrofo titiriu dignitaries Ghana man penifo
dodoɔ na so na start a wɔn tete gui na kyerɛ sɛ wotimi mu sɛ Ghana yɛhia mpaebɔ yɛhia si yɛsesa nneɛma bi ani na kyerɛ sɛ saa awɛwosɛm yi a esi ɛsɛ tumi twa na yɛn anim sɛ dodoɔ na ka wɔn nsɛm sɛ tua nyɔnko a etuadua na ɛkɔba ne sei na saa akɔyɛ sɛ onipa a kyerɛ sɛ wafiri mu no emfi obi fie ana ɛmbɛn wo na ya ne yɛhu sɛnea ne yaw sitie na so wo nipa titiriw sei a wo sɛ wo develop ne ho a wo di dwuma boa ne family di dwuma boa wɔ man Ghana na kyerɛ sɛ waboa man Ghana pɛn na sɛ kɔba sɛ wɔn wu mmiri mu anka ebia Ghana for any brain mpaebɔ ne ade anka nkɔfo yi kududo ya dignitaries aka ɔmo bɛkyɛ ɛwɔ ɔman mu sin sɛ ɛna MP we ewu ɔkyerɛ akyerɛ sɛ another person ewu wɔn a yɛbɔ paako wɔn na etiefoɔ saa awɛwosɛm yi bɛtɔ odwa no Ghanafoɔ ebobo ho kyerɛ sɛ wɔn mo pɛ mo de bi sɛ na ɛgye na ekun no yareɛ anaasɛ obi attack bi na ne nyinaa mu yɛ papa a wɔde nsɛm yi bɛtɔ odwa no wankyerɛ mu wanfa nsɛm anto anfa ne a ye papa yi free atiasefo asase no amfa antudwa se ye yare ne kun no se odawa na wansori o ni nyinaa mu no wamfa antudwa na etiefo se na esitie bia ye de ani ebedi asem yi echi na ye hu ne fapem bebi a se na ekoye a wotoye yare a ebo no ananye si ya kyerɛ sɛ yahwere no se na esitie bia too much for ye de ani be die echi papa na update bia ba ye no so ye de beba betudwa de asomo na ni se na etie bia sa awɛwosɛm yi a esi 2021 ni die na wo ɛka ɛfa ho jawadwen kyerɛ to your comment section wo ɛfa ɛma me afa subscribe to Tuma GH se na edi dwumadie bia to wo na nso se tumi akabi no watumi akyerɛ wade na afa like share promote channel we ene dey munua ba mesika na me nsɛm yi ɛbɛso mo da se ne ye besan ahyia makra mo